Memoa Kwaba ɛba Skeleton Man TV so. Skeleton Man TV ɛna wohwɛ. Sɛ wei yɛ wo first time a, bɔ mmɔden a subscribe, mia notification so, click all no, sɛnea video biara a yɛde bɛto mu no, abusua, wɔn nso nsa bɛka no anya biara hwɛ. Meda ase bebree, abusuafoɔ. Lawyer Nana Obiri Boahen, abusuafoɔ, wɔde nsɛm bi ɛreto dwa. Asɛm a Lawyer Nana Obiri Boahen ɛde to dwa ne sɛ tension a kyerɛ sɛ aba Asantefoɔ ɛne Bonofoɔ ntam no ne nyinaa ɛyɛ NDC foɔ. Ɔsi President John Dramani Mahama ɛka ho bi, Sammy Gyamfi ɛka ho bi, Sam George ɛka ho bi, General Mosquito Asiedu Nketia ɛka ho bi. Kyerɛ sɛ NDC foɔ no, abusuafoɔ, wɔn hyɛ da paa ɛde sika wura mu sɛ Bono ɛne Asante deɛ, ɔso wɔn yɛ den, wɔn tete ntɛm. Ɛno nti na kyerɛ sɛ wɔn kɔhyɛ Dɔmaahene akyi a da bia wobɛhu no ɔyɛ den, wɔrebɔ Otumfoɔ akyi, ɔreka Asantefoɔ asɛm sɛnea abufuo bɛyɛ den, abufuo bɛba na akɔyɛ sɛ Bono ne Asanteman ɛyɛ den ɛɛko. Ana sɛnea ne osi ka no nso no, abusuafoɔ, ɔka ne nsɛkyɛwɛ sɛ Bonofoɔ no ehu sɛ NPP ɛyɛ Asante, nti Bonofoɔ nso nkɔyɛ den, wɔn nkɔdi NDC foɔ akyi. Ɛno nti na yɛkɔɔ elections no, muhu sɛ almost seat a ɛwɔ Bono nyinaa no, NDC foɔ yɛ den ɛfaeɛ. Nti ɛnɛ akɔyɛ sɛ Bono ne Asante ɛɛko a, ne nyinaa ɛyɛ hefoɔ? NDC foɔ. Ɛna abusuafoɔ, wɔn hyɛ saa nneɛma n'ase, wɔn gu so koraa yɛ den ɛresɔ gya gum, sɔ gya gum, sɛnea saa adeɛ no ɛbɛka hɔnom koraa. Na ɔsi 2024 elections no, sɛ nka NDC foɔ ɛnwin ɛna NPP foɔ win yi a, ɔsi nka coup ɛbɛyɛ den ɛbɛsi wɔ Ghana ha no, because sɛnea NDC foɔ si yɛɛyɛ no, abusuafoɔ, atuturu asɛm koraa a wɔn yɛɛ no kyerɛ sɛ nka NPP na win elections na, abusua, anka coup paa bɛyɛ den ɛbɛkɔ so. Lawyer Nana Obiri Boahen wɔde nsɛm ɛɛto dwa, nti mu deɛ mumie bɔ nwura video nom. There's a NDC ni bi platform, the Citizens Techiman, sɛ wohwɛ nea ɔtwerɛ gu so paa fa koko no ho a, na sɛbe wode akrakye ne maame ne ne papa ɔne ɔno amu sɛ nkoatɔ wɔ hɔ a, sɛbe nka wahwɛ ɔbɛkye ne maame anaa ne papa ne nuanom tuntumfoɔ ɔbɛkye bɛ akɔtɔ no bɛ. Sɛ ɔhwɛ nea watwerɛ fa koko no ho, ɔbɛkye bɛ akɔtɔ no bɛ. Otu kɔ na ɔbo ama wohwɛ asɛm otu kɔ no sɛ nti yɛnnim hwee koraa, nti yɛnim tere ne tu mu nsonoyɛ. Peter Boama otu kɔ no. Saa sɛ 2,000 something no ɛyɛ sene 3,000 something. Yɛsɛ baako so de Jonathan ayɛ ɔyɛ ɛ presidential staffer, ɛnti no, ah, mehwɛ amerɛ na me madwene ne ɛha me anaa m'ani ne nhu anaa sɛ madwene bɔ mu anaa sɛ sɛn. Meanwhile, nipa da sani a bosome nkono wo maame anyi no, bosome nkono wo maame awo tim ka sɛ kokoo ne boɔ no afiri 3,000 aba 2,000 a ɛyɛ. Meanwhile, o appointees, DCs, presidential staffers ɛne ada watoto akatua no bum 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 bum. Mekyɛ sɛ ɛduru baabi a NDC ba a ɛbaayɛ no ɛyɛ no, because me no menim Ghana abakɔsɛm paa, menim Ghana abakɔsɛm paa. Nea ne bɛnwɔ me koraa mesua paa, nea ne bɛnwɔ me, nea bɛwɔ me so a mewɔ pram, obi a mewɔ primary school ne meka no Graphic ne Times, primary school tete primary school nso ne meka no Graphic ne Times. Nea papa no yɛ krakye paa. Me papa yɛ krakye, maame de ankɔ bi koraa da. Mekyia maame, kyia papa, bankɔ bi da. Na mekɔ senior ne senior high school ne yɛyɛ current affairs program a, obi a mewɔ form 3 ne me ne form 5 ne lower upper four de pere so. Na wabɛn. Na meyɛ current. So I'm saying that looking at the tension a Sammy Gyamfi, Otukɔnɔ Boama, Sam George, Kevin Taylor, name them, Mugabe Aboama Bɛnɛ, name them, Eric Opoku, President Mahama, name them, wɔn nyinaa nsɛm ano wɔn ka ɛtɔ wɔn asom ɛde wefiri ha, wefiri ha bɛwura mu no, mɛtumi aka sɛ kɔba sɛ nka wanhwɛ nka NPP win 2024 a, there could have been a coup d'etat in Ghana. Nka nyɛ nwanwa. Nka there could have been a coup d'etat. Looking at the comments and the utterances of the NDC foɔ. Nsɛm a wɔde to Ghana foɔ youth nim no. Nsɛm a wɔde to wɔn tim. Na ano nsɛm ɔden. A this lawyer Baka Vɔma wɔ. Ah, Oliver. Oliver okotu polisifoɔ safoa. Ɛ ɛ ɛ bibi bi da Ghana abɛɛma yɛ watwa mpɛ. Aye, aye. Alright, look at the comments, the utterances, knocking heads, Akanfoɔ ne Anwonafoɔ, Akanfoɔ ne Dagomba, Akanfoɔ ne Mampurusi, Mampurusi ne Kusasi, Abonofoɔ ne Asantefoɔ. Saa nsɛm abɛ TikTok, Abonofoɔ ne Asantefoɔ nsɛm ɛkɔ nyina. 99.99% of them yɛ NDC foɔ. Aye. Sɛ ɔmo de gani political Knocking point. heads, bɛɛ bɛrima bi di bi atam na Asantefoɔ ayɛ sɛ ɛyɛ NDC foɔ. Campaign, dirty campaign they conducted all over the country. So nka NPP win ya me, what I've read, what I learned about the 1966 coup, the 1972 coup, the 1981 coup, the 1979 uprising, no nyinaa no mɛtumi aka sɛ nka there would have been an insurrection or uprising, a coup d'etat after 2024. But thank God, Nyankopɔn aduru baabi a ɔwɔ kwan a ɔfa so yɛ ne nneɛma. Ɔhu sɛ ama mmaa no mu adwo sɛ krakye yɛ ɔwɔ ɛɛ ɛ deputy nakɔ lawyer yi, lawyer yi anaa no ɔbɛka sɛ businessman bi wɔn akyi no na Aye, aye. edini no yabɔ bɛrɛ wotaa mmerɛ no, wohu saa lawyer yi kɔtena Adom anaa UTV a ɔkasa ne bɔrɔbɔrɔ ne bɔrɔbɔrɔ ne bɔrɔbɔrɔ ne bɔrɔbɔrɔ ne bɔrɔbɔrɔ. Ɛnɛ hwɛ, abua kansim. Ɛnɛ Eric Opoku, ɛnɛ Ato Forson. Ɔmo adeda. Wɔn nyinaa da, wɔn nyinaa yɛ din. Ɛnɛ ask them, hwan hwan paa na sɛbi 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 mesrɛ me ka ɔwɔ NDC a nnɛ sɛbi ɔka asɛm a yɛ badwemba asɛm? Hwan? Some even defending Randy Abbey n'ano a ɛɛ ɛɛ MP a wɔ ha de Randy ɛyi kɔ deputy CEO of Cocoa Board. Wɔn de kɔ yɛ a company bi Vincent akɔ pull from the registrar general. Lawyer Vincent Ekow Assafuah. Wakɔ pull from the registrar general na ne din wɔ mu no sɛ yɛ NPP na ɛto aba na nka NPP san win a, nka that way no nko asi o no mekyɛ sɛ NDC would have supported, instigated and then assisted and then facilitated an insurrection in Ghana. Wate aseɛ? Nka Captain Smart no mu nka ɔmo bɛbɔ mu tɔntɔntɔn mu nyinaa, mo nsɔre o, amanfoɔ mo nsɔre o. Ne deɛ, Ghanafoɔ mu nsɔre. Ghanafoɔ mo nsɔre o. Yɛ mu nti. Emu nti no, look at what is happening in this Ghana. Sɛ sɛbi, without prejudice, I'm not prejudicing anything, but look, if you are a lawyer te sɛ me anaa if you are knowledgeable in the law na follow Wontumi case, yɛde nipa bɛyɛ sɛ 60 nkɔkye no ne helicopter nam soro na bɛyɛ kɔkye no ne bɛyɛ kɔ kunu ne bɛyɛ kɔ yɛ sɛyi case yi ba yɛ koraa akɔhwɛ the discrepancies in the prosecution witness case. Without prejudice, mesrɛ mo, bɛsɛ without prejudice kasa eti no you ahyɛ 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 eti nea ɛkɔ so yi sɛ Wontumi koraa no bɛ maa si yɛ de ni baako pɛ ɛna ɛkɔfa no ɛde ne kɔ ɛkora nka bɔne wɔm. Obi a wɔnwaneɛ. Hwɛ waa, nti yɛnkɔkye Wontumi o, yɛnkɔ kuno o, yɛmmɔ no mmerɛ mu dua mu o, yɛkɔdi yɛkɔdi ne nyinaa ni. Yɛkɔ Sunyani Senior High School saa mmerɛ ne yɛfrɛ nsu sɛk na bɛrima bi wɔ mu ɔpana ɔpana wa ɔfiri kure ɔpana waka ɔpana na ɔtim di bayerɛ pɔ, ɔtim di 7, ɔtim di 8. Ei. Na ɔpana. Na nneɛma bae. Ano ɔpana yɛ adeɛ paa na yɛkɔ dan ne hɔ, ɔpana bɛma yɛ bayerɛ 2 anwummerɛ. Ɔyɛ nti si nea nti yɛkɔdi yɛkɔdi ɛno anie yɛbɛkyi bo yɛde bɛbɛ gum bɛbɛ dam bɛbɛ ɔra ɔra na ɛwɔ ɔra no ɔra na. But no, God is great, God is good. Nyame tumi so ɛdu baabi a yɛ a yɛte ase yɛnkɔ asɔre anaa yɛkɔ asɔre no ɛyɛ ne yɛnhu Nyame tumi. Ɛna wo sɛ Ghana yɛ sɛ from Ghana yɛ sɛ from From not because sɛ aban no na ɛyɛ n'adwuma yie o. Ɛdabi. Na mmom from because ɔmo kaayɛ. This lawyer yɛ a meka sɛ ɔwɔ nakɔbo yi, lawyer mekyɛ daako mɛba ne hɔ daakye. This lawyer yi sɛ na ɔhwɛ ne UTV paa na ɔhwɛ no Adom a masa ɛna wɔn ɛna wɔn ɛyɛ ɛna ɛyɛ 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 ɛnɛ hwɛ Baba Jama Dr Bawumia kɔ nunguafoɔ hɔ na wɔn de ade bi gu. Anyanya. Nyanya wei ɔsɛ ɔyɛ ɔnyɛ kraboni papa. Ɛbɛsɛe ne din kyerɛ Nkramofoɔ nyinaa. Nkramofoɔ nyinaa. Ɛnna Baba Nyamaa na ano mehu yɛ no biribi no bi gu ne kɔn. Wɔn de bi ɔno koraa deɛ kɔnfoɔ sɛ di n'anim. Ɛsaa. Akyiriwa berɛ mu nso ne yɛwɔ yi. This country Ghana paa nti Ghana nti no yɛkɔ no see NPP fo me deɛ maa ka mmerɛ me deɛ hɛ baabi a maduru yi mebɛn amena nti ebi a 2028 no menni hɔ bɛ NPP fo meka hyɛ Nyankopɔn animuonyam sɛ meka hyɛ Nyankopɔn animuonyam sɛ mokeka mo ho bɔ mu a akwanya no mobɛnya no fofofofofofo. This morning I was watching a video Atiwa is it Atiwa is DC ɛna fii ne sɛ yɛhwɛ video yi sɛ TikTok no yɛhwɛ ne sei na ka bɔɔ ne sɛ mohwɛ DC ne cars na ɛkɔ no ɔyɛ galamsey. Ɛɛ mahu video bi saa ɛwɔ ɛyɛ social media. Hwɛ number of DCs a openly wɔn gyina aba abɔntene sɛ wɔn yɛ galamsey. Nea wɔnya nso a wɔma license. Wɔma license permit no akɔ akɔyɛ. Registration. Mahama tuma yi baako kura di. President Mahama wɔtuma yi baako bi adi. Afei kura na galamsey ne kɔ so. Ɔbɛhyɛ ate akyia. A wokenkan nkrataa bebree a ministers, deputy minister agye agye ayɛ gɔn. Nana Addo berɛ so koraa deɛ na amanfoɔ suro so wɔn bɛwɔ yi. Wɛ atiwa deɛ yi hwɛ baako bi so a ɛno so wɔn kan yɛ sɛ ɔma permit sɛ ɔbɛka yɛ a hmm. Central Region ah. President Mahama sɛ wɔarefer to minister for no ɛhɛ ɛ hwɛ eti pa sɛ NPP pɛ nso a NPP pɛ nso a nka Sam George no mu man sɛ ɔmɛta sɛ Ghana fo emu nsɔre o Ghana fo emu nsɔre o hmm. ɛnɛ wɔte sɛ Sam George kasa. Na laa me deɛ ɛha me na ɛyɛ me nwanwa kakra ne sɛ civil society organizations a wɔn dwe Ghana ho yɛ papa no ma sɔfoɔ bi a wɔn dwe Ghana ho. They are on the payroll of the NDC. Aban ne tua wɔn ka. Ayi galamsey adeɛ bɛyɛ ne cocoa price abɛɛ ba mɛtumi sɛ ɔbɛtumi aka biara yɛ calic. Maybe I stand to be educated. Nti mpanyinfoɔ no. I stand to be educated. N'o bɛtumi adi Ghana hwɛ saa. Woyɛ Roman Catholic a mentee biara dini bio. Coming back to the cocoa. Now ayɛ na NDC fo mmarima no ne mmayewa bi kasa di atɛm apem akutia. Ɛnura mehwɛ TV3 NDC ni bi de ti ɛti bɔkwa. Atwifo Atimɔkwa. Atwifo Atimɔkwa MP. TV3. Ɔne Dr. Aboako lady no. Ɔ awura mekyia wo. Mekyia wo paa. Ɛno a woyɛ adeɛ. Na NDC no no ɛm sɛ sɛdeɛ na ɔsi kasa no na kyɛ sɛ yɛyɛ ni NDC anaa obi ɔne NDC biara no woyɛ kwadonto kwadonto motoro modwo wadwene nyɛ adwuma huo ne ntim saa na ɔm presidential staff bi wɔm sɛ ɔde ayɛ abiaw na 2000 yɛ sene 3000 no. Abusa wo sɛ ɔmo kɔfa saa nkɔfo no firi he? NDC sɛ woyɛ woyɛ adeɛ na wotim ka fon wotim tu fon wotim sɔpɔtɔ fon wotim hyira fon so w'ani gye fon ho yere ho ka na wobɛnya position yeah. Because sɛsei no na ama yɛ ho. Because even you have a whole regional minister team ka sɛ ɛɛ eh, demonstrators ɛna akoa bi a na ne ti nkyɛn mu hanom sɛ ɔhwɛ yɛ akoa bi ne ti nkyɛn mu ayɛ sɛ ne mark bi wɔ ha mhm. na bɛma yɛ sika na wɔn sɛ yɛn kɔ yɛ demonstration awurade nyankopɔ no nti akoa wei paa ɔde ne nsa to kyɛnse mu didi. Kooko kuani a yɛate ne kooko sika baage baako yɛate almost 1,000 cedis, more than 1,000 cedis baage baako biara. Na wama obi ama sika sɛ kɔyɛ demonstration. No, I want to make this point clear sɛ NDC foe mo a mo tie mi ye mo nyɛ mo adwene sɛ wo PhD holder, LLB holder, LLM holder, ɛdeɛndeɛ holder, ɛdeɛndeɛ holder no akuafoɔ no nyinaa no mo nyɛ mo adwene sɛ wo baabi a wasua nwoma aduru no akuafoɔ no bi nsua nwoma nnuru hɔ sa o ma mo nyɛ mo adwene sa. Hɛ me a mete ha yi a me mayɛ lɔya adwuma afe wei mayɛ no mfeɛ 36 asɛ lɔya no koko akuafoɔ no bi ɛyɛ lɔya more than number of years a mayɛ koko akuafoɔ no bi ɛyɛ more than ntumi ntumi ntena ha ɛnso pa koko akuafoɔ ɛfiri sɛ agyapadeɛ a binom wɔ bi kyɛnem fie a binom wɔ pii kyɛnem nwoma sua binom kyɛnem nwoma sua binom bɛtumi akyerɛ m adeɛ lɔya adwuma binom wɔ bi kyɛnem baakɔ bɛnim kyɛnem bɛyɛ successful in life kyɛnem ɛntumi ntumi ntena ha ɛmmu akuafoɔ abomfia Dr. Afriyie a na NPP Afriyie sɛ hweyɛ ɔso ɔtumi te 400 bucks. 400 bags, Dr Afriyie. Sɛ wɔba bɛ environment minister koraa pɛ. Good. Now Dr Afriyie Nkoa is going to lose about 500 million o. So you think that koko kuani biara yɛ abɔɔbo a ɔte yɛ asɛ watwɛ baa hɔ no a, da biara wanom koraa deɛ half quarter a day no, nyɛ wadwene sɛ koko kuani bi ate sɛ yɛ abɔɔbo a ɔte yɛ asɛ watwɛ baa hɔ. Dr Afriyie now sɛ science and innovation. Exactly. Wokɔ sɛhwe baabi yɛfrɛ Brɛbrɛ Kwaten, yɛfrɛ no Kwaten. Kwaten has been a medical officer for more than 40 years. Ofiri Goka. Oye koko kuani. Koko kuani. I know of a Supreme Court judge a ɔwɔ koko tinti 100 bags. Nti adeɛ na ɔmo yɛ no, ɛyɛ ɔmo sɛ papa hwɛ akɔa bi na ɔmo na ɔmo dili. Sɛ na ɔmo adwene yɛ ɔmo o. Ɔmo de Otukɔ nneɛma di no agorɔ. Ama Eric Opoku, Ato Forson, President Mahama, saa ayɛ name them no, badwene ne sɛ sɛbi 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 o, nkura yɛ abɔbo yɛ asɛ watwɔ ba yɛ asɛ watwɔ ba wɔ ha yɛ yi Ghana Water Company yɛ abɔbo no a da wanom koraa deɛ half apɛtɛse half no. Saa ne badwene yɛ bɛ o, badwene yɛ bɛ sɛ bɛnyɛ Kwamina Gurusi, Kwamina Gurusi ɔtem fie da Kwamina Gurusi ɛmɔ no nkono ɔnom bi koraa deɛ ne wakɔ tɔɔto mmienu. You see, you should not insult the intelligence of the farmer. President Mahama, farmer, cocoa farmer si ni binom anyini kyɛn wo, binom wɔ chance of degree kyɛn wo, binom wɔ agyapadeɛ kyɛn wo, ebinom wɔ biribi akyɛn wo. So don't belittle, don't underrate their intelligence. Eric Opoku, Ato Forson yɛ mo nyɛ mo adwene sɛ ɛkyɛ sɛ yɛ ahomaso anaasɛ yɛ deɛ. Mo mu dodoɔ no nso benefit from cocoa. Ah, ɛyɛ ahomaso anaasɛ yɛ deɛ o? Ɛyɛ Ɛnyankopɔn deɛ ɛnyɛ n'adeɛ kwa wama President Mahama asanaba sɛnea ɛbɛyɛ a ɔ Jesus Christ ne n'asuafoɔ no nano baako bisa sɛ na wei wayɛ ne maame bɔne anaa wayɛ ne papa? Ɔsi daabi. Sɛdeɛ bɛyɛ Nyame animonyam bɛda adi. Bɛda adi. Bia.